that was baby say when I'm to me and one then so no was easy and then so about the fire about one see. And there was some more a better now than tea any oha. In finding on say one gas when you moon yamu. Radnecas at Rewamba. And for you, they say, yeah, Abrabumu. And that was baby in possess of boy or use with him. Amen. I'm trying to entrance. You hear me, sir? And then a program that was a beer, a cattle. The we be a man of Quayana, Unyango our seminal, and any more Juma. When you say a radial domoso, a day the Kaya Bayano, and someone at the so be a guso, Edwin General Hall. And that doesn't be the same thing all night, Nina was and someone young upon the my be anywhere, a dear Juma, any year, and intimate emfa, any Juma. The same to Ubi Amodia said, Obedient Nina. Now, and then also a better this young also. The begin Kai, young upon seminal. I am for 2 Kings 5. Verse 18 to 19. Asemi munkuna erade emfamfri wakoa. Semi wura ereko remonfi akosoro ho. Na otwere mensaso na mekoto remonfi. Semi koto remonfi a erade emfamfri wakoa asemi mu. Na okachire no se ko asomdwie mu. Na osimu free ne nche eko kwantia bi. Say ensam no minim say yanwu no nkosia na ebeboa yen bebre. We eye Nehemiah na yaresa bi okọ odifo Elisha nche. Ayaresa bi okonya aye. Na awade boa no ema de ohwe ne nsa eka ewie no. Oye se nka wono so beche odifo no kora nso ade. Na nso de won say odifo no de enam se ohunu nse na enya bra a wose de achede efri enipa ho ntino enya de a ogyeye na obekro no odifo no Nema ebekro no asem okan ya na se oma odifo no ehu ni problem se o problem enya yare ho onya yare sa wie na bra bomu de eban se bia ina nke hia no wana nke guna ni mu anse honam famo de wa wie oni problem honam famo bio dimo o problem honhom fam na de eban se de Nema eka ayenie se mi ni pa me ne ohene ene ebomu ye bibia na na ekoba bia onya machire yese be obekọ bia de meka ho bi na otwere me nsa so nse me na ho de nkasiye pa na na nso ye busonsom ni na ba nse bosom na ohene no Syria hene odi akire na de Nema kan ya na se we de Nyankopon fa mfiri wakoa se me ko sorry me ko sorry Raymond fie na otwere me nsa so sa de we nko de Onyankopon fa ncheme na ene de mintimi enyi mfiri mabra bomu Onyankopon emfa encheme odifo ni mo ya na se kwasomdwie mu prophet na an comment asem a Nema ekan ya no ene be se kasa akrafa sa adie ho the Lord pardon me say erade mfa ncheme mbebre nu an eta ede ye nkasa MC nkasa ye mu die eta aka bebre Nema wa benya de opa wie ne nsa ka de ope honam na hia no ne nsa ka wie o problem ho mfam na ne problem ho mfam no se o se erade mfa nche no se okosom boson eno nko a de Nyankopon mfa nche no ye se no kwa sem ni se ye kasa asem no a se ye kan ye use sa term se no a ewo boni bi a ebi yentimi nyaye ana ebi a edaya anim no a edaya ani no ho a ema de e kire no se wa na ye goro Onyankopon ho afi so na ye dada ye ne ye ho sa na ma mienu ena sa asem ya nipa ta aka no de e kire ni de firi mu ban so no dodo no wa bu ho mta ensem bi a yeta bi a no eta aka wose
nyame mfa nkyɛn bosom de obosom ɛno nko a de Nyankopɔn mfa nkyɛn no because nana yɛ kɔ a ontimi ehwema nana nko a nkɔ tie de ne ande ɛwɔ so nana yɛ de bɛ korɔ because nana sa so ne wɔtie nana na hwɛ ne bibia ma nti wontimi enyi nana ma wa ontimi enyi nana nya de bɛ ɛma ente no ɛno de Nyankopɔn mfa nkyɛn no ɛde ne ɔbɛyɛ ɛno ne ade a ehu pa yi onkae Galatiafoɔ ma etinsia nkyemo nso a wɔse Onyankopɔn yɛnsi na twetwe di onipa begu no ɛno ara na obetwa ndi emra a yɛbɛyi saa time so no ɛde ade akɔyɛ bɔne bi no one yɛsɛ ne yɛ de bɛyɛ yɛgoro Onyankopɔn de bɛyɛ ɛho na afei two ne yɛ ne nso yɛ de bɛyɛ yɛ daadaa yɛ ho ne ma wɔnya de wɔhwɛ wie nti yɛka ne sɛ wɔgoro Nyame ho cause yɛn nka o problem honam fam ne honam fam problem wa solve wa wie ho fam problem de Nyame mfa nkyɛ no saa bɔne de obedi ne mu sɛ ahokyerɛ ne amaniye mu de wɔnyamoa na de wɔn anim wɔ so ogya ne de ɔse Nyankopɔn mfa nkyɛ no ɛme sɛ yɛna yɛn kasa yɛm kwan sɛ taa kasa bebree no a mu ha ɔse wɔde Nyankopɔn mfa nkyɛ me asɛm we paa de mintimi nkama no mtum da saa de we paa de mintimi ntena ho nipa sɛ me paa Nyame mfa nkyɛ me mintimi nkasa ne ho da asɛm bi ɛtaade ano ka wɔde Nyame mfa nkyɛ me saa asɛm we paa de mintimi nkama no ntum ayibas mesi paa ne Nyame mfa nkyɛ me menkasa ne ho da yɛse emra yɛbɛ use saa term so we bi no ne yɛ guru Nyankopɔn hu Nyame mfa nkyɛw Onyankopɔn mfa nkyɛ no yɛse ɛna de na de yɛbɛtuma sakra afiri ho asɛm de menene momu da obu wa de ɔka na so wɔn de this year yi de Nyame mfa nkyɛ no esina sie mo nsa no obegya anom ti wasre bonifa free Nyame mfa nkyɛ no this year nko ade de yɛ emalsem ne saa na manema ne nyina kala bulu nyina de this year de Nyame mfa nkyɛ no ti obɛyɛ kyɛ sɛ obɛyɛ this year de ɔyɛ de mo yɛsi na sie no de awonye bio unim de ɛbɛ ɔkyena yenim de ɛbɛ ɔkyena o edina bɛ yin sɛ yɛhwɛ yie ɛwɔ yɛ abrabom bebree nu a wɔn abrabom no bia no obuwa no ɔdwuma no ɔyɛ deal paa dwi kasie bi paa ɔno anim sɛ deal bɛ di ɛnyɛ nso bi a wasɛde trap bi na sɛ ɛyɛ yie ma no a sika obɛhwie paa no ɛnyɛ ne ketewa de we di Nyame mfa nkyɛ no saa de we nko a di Nyame ɔrade fa kyɛ me kyɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔawe ata sɛ ɔbɛyɛ de saa nipa no nso deɛ kan no sɛ saa nipa no ɛdaadaa ɔno a ne deɛ bɛyɛ ne ho Awurade mfa nkyɛ yɛ this year we nko a deɛ boy ne deɛ this year ntwam nko a deɛ a mene ne betwam de afi de Nyame mfa nkyɛ me ne sɛ Nyankopɔn nso deɛ wɔde bɛkyɛ wa na so mfa nkyɛw ɛyɛ amama yɛhwɛ yie ɛwɔ saa nsɛm no yɛka se yɛka bebree ɛtaa yusu bebree ɛtaa yusu wo kora wankwa so kora na dɛkɔ so ɛna deɛ mbo Nyame bɔsia Nyame mfa nkyɛ me Nyame mfa nkyɛ me nko a na mbo Nyame bɔsia Onyankopɔn nso yɛgoro ne ho Awurade yɛgoro ne ho o deɛ nsi yɛ na mom yɛnyɛ na yɛ na emre bi ana na akɔyɛ sɛ ade ne gya yɛ ne nipa no den nanso hunu sɛ ɛsɛ ogya yɛ ade nipa no n'ani gye ho nema onim sɛ in fact sɛ waba odiifoɔ n'ase na wabɛnya ayaresa na afei wɔsan ahwɛ n'anim bɔne yɛ wɔn anim ɔkɔyɛ no nkwa no hunu sɛ wɔntumi nyaeɛ no deɛ ne yɛ Nyame mfa nkyɛ ne nko adeɛ na ɔbɛyɛ saa deɛ wei nkwa Nyame mfa nkyɛ me ɛno nko a de Nyankopɔn deɛ ɔmfa nkyɛ me ɛdeɛ ne ɛne mɛyɛ amama yɛhwɛ yie ɛwɔ saa nneɛma mmienu ho permissiveness ɛne vansa bi Nyankopɔn ne perfect will sɛ ɔma yɛ kwan ɛwɔ biribi ho ɛne sɛ ebi a ne pa ɔpɛ ɛwɔ biribi ho yɛ a yɛnhwɛ saa nneɛma mmienu yi ɔno saa sei no sɛ ɛdeɛ yɛnkaeɛ no odiifoɔ ankɔmɛnte Elijah deɛ tam akwa ne kan sɛ wɔn deɛ wɔntumi nya abɔsɔnsom ontimi nya na kyiri die na na bɛyɛ bibia ne Nyame mfa nkyɛ no odiifoɔ na ntu no fo Elijah wan comment wɔ ho ɛni aso ɛni ɔsɛ fasum yɛ de bɛ ɛkɔ ɛno nkyerɛ sɛ ɔpene so ɛno nkyerɛ sɛ ɛkɔmbe so deɛ wokɔ na ɛne de ne mo nkyerɛ sɛ nipa no deɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ nie ɛne deɛ ɔbɛyɛ taa sɛ ɔbɛyɛ deɛ onipa nso ɔnya hweta sɛ deɛ wɔmɛyɛ deɛ a bibia ne hɔ a wobɛtumi ayɛ de aboa nipa no ɛna Elijah na wan comment ɛne wan ka bibia mfa ho ɛne fasum wie komom fasum wie de bɛ ɛkɔ Nyankopɔn edume bi a yɛahwɛ ne yi a obɛgya yɛ bibi wa na se yɛ kwakɔyɛ a bibi wa na Nyankopɔn no wɔ mpene so nanso akwan sɛ
obama kwai abeda ho ana obama ye kwai ye ba se ye ba ye ho de emfata ye ba se afedi ye ba ye de ye nia ye pa ana ye ba ye de ye ba ma ye nia ye ni agia abra ye di ka hu de ye wo pe ana ye nya ne hu ni mu de ye ehunu se na kwai nie na se ye ba se ye ba fa so de ya obegya ye afedi akwa se permissive afedi wa ma ye kwai ba na enya ne perfect will o ma bili am kwai na so na de ya ne wo pene so o mpene so na so o ma no kwai eduna bia wansi ya kwai obetimi ya gya ye na ma so no ntimi nya abosonsom onti obi wo so ntimi ntwene wo free boy ne ho on ntimi ni asmasi nkasa on ntimi ni asmasi mbom dia bentini ya ne pa de ntimi nya ma na nka da ne nya memfa nche no eno nko anya memfa nche no onyankopon so be gya sa nipa no na ma so eno nko anya memfa nche no because the obepa ne nsa ya de be aka wie onya de obenya wie na so eye musuo ye be se che no se nyankopon betimi ama kwan ya beda ho ama ye bibi a be se ye de be ye ha si ye ko ware ne se be ware wi asia well obegya ye emra ye nimpepe se nyankopon pe se ware Kristo mu ne so pe se ko e be se ko ware wi ase adwuma bi wo ho obi ko pa adwuma ye oba managing director say this one in the dance and wa fa no so when na nanko ade ya wo mfa no this one in the da ansa when so bi ya so adwuma ye woni mpepe se eni se o ma na o kwa na nka MD no ne da nanso o yin asam ne aho kire ntino o ma na o kwa ma MD na de be ada ne wonya adwuma ye awrade be gya o be gya obama wo kwai se obama wo kwai because person obesina ni monyam bia ewia se ahokire ene ahokire ya besi ye kan ntompa obegya ye wo adwuma mu na se yesi be ye ghost names ya ebetwe nkofo bi omo awuwodi ade agisika dia ewade begya ye ya sate ye trap ya sate trap ewade begya ye ewo abrabo a ye bo ho ye kire se o ma ye kwan na yare amatu ye o ma ye kwan na se ya nhie o ma ye kwan na bibia nsi a na nkire se wo pene suo oye ko mu na nkire se wo pene so ma ye ko mu nti da be wa dwen se de wo ye manage ho ma ye ko mu nti mimfi wo ni ntina mimu wo ni ntino wo wa dwen se se de wo ye ne manage ho aware na wo pesa wo se no aware se ye no adwen na eba wo ti na wo dwen me se ma ye ko mu nti me pene so wo se meka wanim pa yie ne ohunu se me ne awurade 1 Corinthians 10:23 nso kire se enema nyina na kwai da ho bibia awa abrabo yi mu na kwai da ho obese wutu kwai ekotena ba bi kodi pa anya bone ba do betima won ka me kwakwa na ka me kra nkaye na nso me ka sa me kra wa ya hwini afa ni ekofa bible encyclopedia afa na di betutu yefo a te me nko da so ekwan ba beda ho ya de be ama ho eno nkwa de wodi nyame mfa nche me nkra eno nkwa de me nka nyame mfa nche me yango pon de be da be o de ba chao amen ene ma enwe yie onka ogonkai Romans 1:24 o so nyango pon ja o ma o mo akono o mo ni wu akono ja o mo so o mo nya de o mo anka so o mo ni je ho de o mpa bia o mo nya because o mo ntie nene ene so nyango pon ni awe ni yi a obetimi agyaye obetimi agyaye de ya boy etiri pose ye beye ana ebi adwene bi aba ye etiri ne se nyankopon ebegyaye onka Bible no Romans 1:24 sana o kan wo se wo gya ma o mo akono sa fe de o mpa bia o mo nware de obi apa bia won ware ba bia apa bia ware de woni je hu bia ya na ne pa wo pa na ne pa wo pe wa ma kwai je wa ma kwai na nso mpene so wa ma kwai na nso mpene so enya very careful there ene hu pa yie pa na onka Bible no a Matthew 19:3-7 was Israel for one more come dinti Moses ma kwa se wo munya wo yere nom wo mo akoma din je se ye ne yere nom tena afa eduru me bia na ye be se nya oba ofro bi kura ye de be ka ho onyango pa mani pa na kwa se wonya de ope wo munya de wo pe wo mo akoma din nti ne wo bu ho a onya beta se meja me no beja no onya beta se meja me kuna obeja no di oba se wo ye bia onya boni tima bonso pa se meya obeye Ewadi nyango pon so be jasa ni pa na se wanye de ono a ope won fa na koma kwan so
deɛ nakoma ne n'adwene ɛkyɛ no bia wɔmfa so ne wɔgyaa no ɛkwan da biribiara ho biribiara ho wɔ kwae wobɛ sɛ ɔyɛ kalabula a ɛho wɔ kwae wobɛ sɛ ɔbɔ korɔ no a ɛho wɔ kwae wobɛ sɛ ɔsa aware a ɛho wɔ kwae sɛ biribiara bɛ sɛ woyɛ wɔ abrabɔ mu biara no ɛho wɔ kwae nanso deɛ ɛma nkɔnsoɔ deɛ de asomdwie bɛba deɛ de ahofadie bɛba deɛ de anigyeɛ bɛba deɛ bɛsɛ Nyankopɔn ne mu onyam no ɛna mɔm yɛnyɛ nka mebusɛ nwoma no a ɔse abaa ne anim nka manyansa na akwadaa a yɛato no nsena ha no ogu no n'anim mu ase deɛ anim ne ɛbɛse yɛbɛyɛ deɛ a obɛgyaeɛ mebusɛ meti aduonu nkrɔnkyɛmu edu no mu Proverbs 29:15 wɔse abaa ne anim ka ɛmanyansa abaa ne anim ka ɛmanyansa na akwadaa a yɛato no nsena ha no ogu ɔbapa anim mu ase Onyankopɔn ogyaeɛ ne Onyankopɔn nso ogyaeɛ nea ne akɔyɛ de sɛ akwadaa bi a yɛato no nsena ha yɛgyaa no ɛsɛ ɔpɛ freedom wanya wapere nya fa ahodie na ɔpɛ na afei de wayɛ de bɛyɛ wanya wɔse ogu na awofoɔ ne mu ase na yɛgu Nyankopɔn ne mu ase Nyankopɔn ogyaeɛ na afei yɛdeɛ ne yɛpɛ ne yɛgu n'anim mu ase yɛmaka sɛ wɔnsɛe yɛgu n'anim mu ase wedi Nyame mfa nkyɛ me ne ma sɛ wenkwa Nyankopɔn mfa nkyɛ no ɛne Nyame mfa nkyɛ me saa deɛ wei paa deɛ me dɛ saa asɛm wei paa deɛ me dɛ mentimi nya ma ne nka da saa deɛ wei paa deɛ me nipa me mfomyɛ nipa no wokyia no a sɛ ɔbɛyi ɔbɛsi ɔbɛyɛ de akyerɛ wɔ ne ade ɛne ɛno nko ara deɛ ne Nyame mfa nkyɛ me ne saa nipa no ntimi nkasa ne ho ɔsɛ Nyame mfa nkyɛ no Awurade de bɛkyɛ wae amen so ɔde bɛkyɛ ɔsɛ abaa ne anim ka hɔ ɛmanyansa na akwadaa yɛato no sra ha no yɛgyaa no saa no yɛgyaa ne pɛmu ama no saa no animguaseɛ nko a ɛna ogu no awofoɔ sɛ Nyankopɔn nso gyaa yɛn saa nso a saa bɛbɛpɛ na ɛbɛyɛ yɛbɛgu n'anim ase nanso no yɛgu n'anim ase a yɛnnya fa ahodie da biara da obɛgyaa yɛ ɔse ɔyɛnkae first Romans let me say the guy in Romans 124 men some watch and 129 so yen hwade kakra ho Romans 129 said the well mu said or was saying na said the well mu say obekura Onyankopɔn 128 na said the well mu say obekura Onyankopɔn wonim die mu nti Onyankopɔn yi wa ma adwene emfra sɛ wonye de emfata ha hona ye hu no so obegyae afei sɛ deɛ yɛ kɔndo biara ne yɛ akɔnɔ kyerɛ bi afei deɛ yɛne yɛn nantim asɛ wahyɛ obi saa na wani wɔpɛ na afei deɛ wagyaa no wohyɛ no nipa no ɛnka wonya adwama nkɔbɔbɔ asɛm no ɛnka onya nkɔbɔboa bi nanso ebi yɛ nipa bi huhu ɛne nipa bi ho suro nti ɛne ɛhu o deɛ yɛ akoma mu no deɛ ɛbɛ sɛ yɛyɛ no deɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ no obɛgyaa yɛ nie o obɛgyaa yɛ ama yɛayɛ ewiase no ne mmerɛ deɛ ɛnoa mu na yɛwɔ yɛdiɛ nneɛma bebree ɛnoa na ɛbɛba deɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ ho biara no deɛ obɛgyaa yɛ Israelfoɔ no so nka 1 Samuel 8:1-24 a afei ɔmo se ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ewiasefoɔ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ewiasefoɔ asɛm no anyɛ Samuel de ɔka kyerɛ awura no ade ka kyerɛ Samuel gyaa wɔ mo fɔ mpɛ ma wɔ mo fɔ mo pɛ ɛma wɔ mo Samuel no ɔmo kasae tutu ɔmo fo still deɛ ɔmo ka yɛ no sɛ yɛde ɛbɛsɛ yɛ sɛ wɔn mo aka no ɛbɛsɛ yɛ sɛ wɔn mo aka no ɔmo behavior biribiara mu yɛbɛsɛ yɛ saa Nyankopɔn Samuel leave them fɔ mo pɛ ma wɔ mo na ɛnyɛ wɔn na ɔmo apo wɔ ɛnyɛ wɔsɛm na ɔmo ntie na ɛyɛ mema sɛm na ɔmo ntie gyaa wɔn pɛ ma wɔ mo na ebesi wɔn yie die Awurade mfa nkyɛ yɛn ade nyinaa ho da kwaye o bibia ɛkwan da ho ti yɛnim di Nyankopɔn pɛ nanso bi yɛ na kɔnɔ bi gye yɛn Adam no wɔn nim die mu wɔn nim sɛ dua yɛn nkɔ ho wɔn nim sɛ dua ni sɛ bi yɛ tibi die onim pɛpɛ sɛ die wɔ yɛ fan sɛ bi a yɛ kɔ sɔmi ne kɔ tibi die esi ya no yɛhwɛ ne yie a asɛm ato Nyankopɔn mmra kasa wɔn nim nanso wɔn wɔ akɔnɔ ti sɛ yɛ akɔnɔ gyegyeɛ ne yɛ akɔnɔ daadaa yɛ de a Awurade bɛgyaa yɛ ni o obɛgyaa yɛ koraa obɛgyaa yɛ ɛmɛsɛ yɛbɛbɔ mpayɛ
ye fa ye kwa si akom che duru wa na ye enwa afiri ho sadansi di ya ye nkobi Yankopon adwuma na ye boa ye mmoa bia. Well, God is watching every action. He's watching every action. And ye bia no ohwe. Ba dem fa nche ye. And ye mama ye hwe ni ye die. Osem nyese ma ye ko mu ntina mu nsuro me no. Osem sorry. Na fe me wo so me ho. Na omo ani me di asie ni nyina no. Nso me no mo di asi. Sa na Erade kan ye. Nya me fire nya ko mu ama ye nti. Osem aye ko mu nti. Awara sa ya adwene no kro no adwene no. Awudi sam na wo tiri mo no. Ma ye ko mu nti aba wadwene sa da me pene so. Ana mpa mani je ho. Osem no ba sorry papa. Oma kwaya beda bibia ho ama ye. Se ebese ye ka bi die ba de mfa nche. We nko ade sie die ba de mfa nche. Ade sie die. Di sie nko ade. Enani wo na de wo chena ho. Ena de ye betimi asi e wa brabom. Nanso de obesa wo ye ne de obetimi aye. Ya se Yankopon ba fo so ye ni ana. Na oma ye kwai. Na etimi ekwaye bibi. Na ade ekwaye na obi akora ehunu. Obi akora ehunu obu ye fo. Na wakasa ye Christopher pa na ye se yi a Onyankopon de wa ye de be. O se wo hunu. Oma kwai. Marika chile wo mo se Samuel se ja wo mo eni se yadwini musuo ho na fa ye tu ho na ma ho a eni wo sore de ya na wo fa na ba no de ya eni be kwa ya hu o so nya sore na se wo sa ofa na ba no se me nsanya so atammuo mu a me hubi no ma pa because ebia de ya akono kire ye no ye beye ye nim perfect ye sa de wo ya nkaye nanso ya akono kire ye nse ye nje sei Yankopon pa na nka be kasa fa akono ahodo ho de ya akono kire ye beye emie Bible no enko Deuteronomy hwa de Deuteronomy 32:41 ko edu be bia nipa utunofo a wo mfa tenu be bia na akoya se nipa no tise nipa tira futuo and also the very dangerous pa awo abrabo yi mu 32 verse 41 on say semen krante nyanyam no na me nsa so atemmuo mu a me to wona wona me di asie wure na me tua matamfo ka de Awurade akani wo so onyase a ebi asa me so onyanse bi eda ho ano akum sa yanyanse di ana no akum na onyanse a onyase wia na so onyanse atemmuo mu a wo so mo se wo hu ma pa no a eho na abekai da bi eho na abekai ye o se ni o ni mi di asie no matamfo no o me matamfo o mu kiri me no dia me mpe o mu ye ye no me hu achi ma pa no mo hunu se me ni Awurade o me hunu se me ni Awurade Nyankopon o so ni asase wura sana ti o anuanom to bia ne ye ni anka se bia ne ya adwene kora bu ye fa obibi ho ni ye ka se we de Awurade fa kyeme enya se bia ye se bone fa kye o se Awurade ma ye bone won fa nche ye Awurade fa de fa kyeme ade ya chinya ade no nyane tia be fe pa ade ya nhwe asem ye nka ade ye ni akire nanso akono bia woni mu ndi ade no we de nyame fa ncheme ye we de we nkwa na Awurade fa ncheme we nkwa de Awurade fa ncheme sikano di besie so den na ka adwuma mu kro no na ya de bebre pa bebre set trap nyansa kro no we di nyame fa ncheme sa de we die sinya bompa mamia nya bompa mamia ska me hwie pa no nya de ketwa me gwa nyame fa ncheme kasi na me de becha Yankopon de becha wa na ska ya hweni ya betma trap we ska bi kwa bi your office no obi akura ni mo na ska bi da wa na obi ani mo hwe abetam woni nyame fa ncheme betam kasi ye tam no ye nim say ye bone de na nso nya say ye sre bone ye sre bone fa fedi akoye bone ye say permission ye sre Nyankopon akoye akoye bone ye sre no kwaye ni akoye bone ye say ye sre Nyankopon akoye say akoye bone a o ma ye kwaye na o na
South one as one say any be how I did a branch no say I call be no so the same quite with the Mr. Quai. Am I quite bonny? And so on my quite now I permissive of my quite. Now and then a perfect well. And that's all pet. Name what's that quite so my come on quite bonny also or my quite. What the mamma come and go pass idea with Miss Romy and me. You go pass idea we. Yes, say, I never see quiet dear. Would you see it? The name is yes, ye. The name is yes, ye. A quiet when the emphasis be near the idea and say, young upon her a quiet set and a quiet about permit of my quiet. I don't want them. Chrysostom ABB at Nancy some home. Because here we are so one of us to quiet. Cobro, you be class of a buono. If I remember one else, this is access with you. It's a no dancer. So me no one not the I make me mouth quiet. Sunday and I said I can't go dear bay. I watch us and son of a boy. This is the condition to amount. This said we see and son of my you see. And I only say one yes I answer the Orion on Sunday dear bay and come. And then I who and I who panafia if I'm not joining hey people on Sunday will be here when I want to be who. Monsanga is oh yeah, want to be who, oh yes, I'm a Christmas. Why, Christmas, oh yeah, want to be who, that could pay the way, want to be who. So, Slaquia, so I'm a poor quiet. Yes, I was Slaquia, oh my quiet now. Oh my quiet. What's Slaquia? Said about the concern of quiet. What is the quiet? Nay, and one no. That's all. There was some insane fatum woman, Mencantano. Some Messia no. Ne bapa na me so enkrofo mu a de okan no emi bible no ehwa di kakra e wo Psalms na empa eziesie ho tinyankopon e ma ye kwai ye pese ne ma se one de ontimi nkonya na ho abrante ne nkon ontimi ne ntwema ne nkonya me mpa nche no eno nkon ya me mpa nche no okay radio so de be chew kai Psalms no or say Psalm 50 na obane for the Psalm 50 verse 16 obane for the young person say adent na waka ma hye na wode wa no ebo mapamdi na okoro ya uchire ne meka na oto me na nsem gu se ohunu oyifu a open asem na woni akron woni aware self wo bo wujia wa no mu ma no ekoboni mu na wo touch them etoto a na adalsem wo tena eka wunia ho asem wo na bampo wo so pa no wa ye yenom ma ye ko mu nti uzu se metese wa meka wanim na me matata wanim amen the radio asama e chenie wa so wa ye we mu nyina obi se ma ye ko mu nti obi se me pene so obu wa kanya nsama nche no wa aso ne ye beba wo se ni je ho asama de ye no kure aso de ye beba okay yes edu be a ebit ma comment de edu be nso ani bi wa mu obi a wonya e bone prophet wan fi na mai because the open when nsa kan wie wonya de opa wie wonya ya ransa eni hu de ne failure no problem wonya huna mu yiedie ne ho oto na wie it is spiritually nso no eni ma say anya hwe odipo na say kwasomdwiem one comment was unim papa wo so wonya de a wo de opa ya de wo pe wo de ye opa na anya ya wie na ukuru anya ya mabusu wie a ukuru ana say enya ya mabusu wie a ana ye be hunu onyankopon a obo so ni asase ana ye duru ebre bi a nipa ani abie na ye duru ebre bi a nipa de nyansa e bokoro no ye duru emre bi a nipa e so panyankopon ye duru emre bi a nipa e to bible ho ye duru emre bi a nipa de abrabo e gu nyankopon ni mu ase ye duru emre bi a nipa e nante wa akono mu nipa e nante ya akono mu ye duru emre bi a nipa ntimi mfa bone nche ye duru emre bi a nipa ntimi ntwe ehun firi ade bone ho. Let them do it. Jao momonya. Would they leave them? Jao mo, jao mo, momonya. Na mama bubu we are see time. Meba na bubu we are see time. Eni yen nyina na nyankopon de baba temu mu. Ene beba obi a wo mu boni bia o ye bia e be pie. Adent na wo so da wo ho. Ya je Awurade de menu anom. Mo obi ansle kwan kwaye boni o.
Mobians, that's why I'm like, I didn't buy for. I'm like, I didn't buy for pa, and some beer before. And it's a woobie. That's why someone quite dear. Running punch me. Minting commandum. Someone quite minting commandum to me that. Minting commandum. Hey, what's that? Now, I can't say, yes, it was the quiet. Young upon it 3 more or my car, but down why the bay. I'm out. Then so the moment Rebecca Sano, not the can say, oh, grow a radi home. Yeah, grow on young upon or boy and bar if we ask no. And the Abassa, your trim wagon, this is your partner, sir. Mommy, here, the can't be a moment here. A climber, and in a pa, or pen with you, in a perfect well, dear young pope. And it's a warm out quite. I'm not quite. What is that for some of the Indians and be and make you more tight. Indians will be adding tight yaba. No, bet you, I never 3 years, pay you are tight. Every 3 years, be an amuntia. So I come a patch though. Okay, Billiam, or your deep phobia. Okay, radical channel say, radical and chess and go for the number one say. And our boy and go palm my name and I say, and go for some young to me is out for near that day. And go for see Jaimenko. And no mean yet. And continue on man is now be a son will be a money. Will be a son will be ano. And it's a bonny dia than our yes, sir, and yes, sir. Copona, sir, no, or more question, young upon us in the quiet, some idea. Was in the quiet. Okay. Almost our baby, Sassman, Munam for by his man, editor Munam for by some Bobby man here. Sako was young upon, oh, sir, in Siena Marantia, Asia was, and I come at you and cock. Then the source of us our quad dear, oh, any acquaint, William. My catcher was and cock. Then the source of us our quad dear, any other bay, cock, any pana, a quima, a man of quai, William or Conaniaje. Nan upon me enough a million crown in Kumakwa and 3 years. In Kunukura and 3 years. I pay young upon 2 and a half was in the quiet, was like as some person name Kodia and just and if or the conditional word be as I shall say and Tenno and this dia, Sam Kodia, Messai, say and Tenedia, and when I would never say Anthony, say and yet dia, say and yet dia, and I would never say and yet. I do be a Yana, a Biana Macasa, make us on one person this Sikayansi and a baby binti. Or see Anoa now or some power one word a bay. More trow. Amen. To be on Yanson is Sika ya. Maybe a man for Dibonia. No, but as no Yanson is a year. To Onyabo to Trapa, Onyabo Tre. And some have a bit pa. Cause Satan the corruption pa. Na enya de keto akora no abreso adopon ebi na akomo bia nka bibio so we kwa nyame mfa ncheme so mo bia anya de be nka bibio kura so we nyame we de rade fa cheme we de nyame mfa ncheme merwa no pepe ne ka hallelujah obi na die bi ene ya akoni mu a okoti nyame ase ka se yango pon so bia ya wade akura jama nka se de wonu sipi ne ho pa ne o sa de we nku a sa ene sa se me nku a ka sa de we nku a ne me ko ye de nku a dia ene nyame mfa ncheme mum ene sa se me nku a de nyame mfa ncheme ntimi nyama ne nka da ntimi ene nyame mfa ncheme e ba sa na onipa no obegoro eruade ho the sa tone no the terms na nipa ne use ye no nanka a Christian for the se bone fa che se eruade se on fa ncheye nanso nipa de guru awurade ho nipa de gu ne yofo ni mu ase mo bia nka bibio se ne wo ha se pa na nka wodo anu aka sa ase ne bibio wodo anu aka sa ase ne panya emfa no enka bibio enuano ma ya nwene musuo ho na yentu na mo nanso ya nwene musuo ho ni ya nwene bone ho na etimi ya de a ene Nyankopɔn esene nkrante no a wo bi ntwa otini ni bia ne ho a obi hunu ma ne ewo awurade da no amen enanam de do be yan se ye bom paye obi anwene ho yiye odifo na amfi odifo na ani di ne makan ye na chi kwasum dwiem prophet na amfi no cause nema ne mansa de wo ye ne ye wo se ontimi nkonya na ho ontimi enkonya na ho nema bi wa ontimi enni akire even you because oye panimu obaye panimu nkofo baselesa no ti ontimi nkofa fantanom emema atitiri obi
on to me, and then I mean fine channel. And on one dear, Yanko Pony de Bay, and fine channel. Many are very careful. So, Upesicaya Juma, Upesicaya to Quabi, and I acquire a wood to now, baby, a old bar. Mobia and Facamboni be also. No better company be so near Diano, or the Sako Covidia be able to Cosia, anyone 1 or 2 years old. Who bunna mu find Jaffa, none a real yeno. Bible says any Panabay Ocasia. A real here, a real here, and not dear, a wedding now, Paula say, what didn't I, dear bay? And all quite. A many papa about us say, ni papa about us say. Eh, who pow? Eh, who? My yabra bar, ye boni. Obi anyo ho. E ma meet be ba kuro bi ade adwene nsemi ho. So that was asenu esi eyi kire wo. Abraba o bo. Ni enwene ho. Na odifo no amfi. Onyankopon be jae. Amade afedi eni aye kondo no be jae ma se eni akonachi afedi eni achire. Mose omo akoma din do so munya omo yerenom omo akoma din just akoma omo akoma na din to omo kwan say munya omo yerenom munya omo because o ka something nipa no wonfa wontie di obeya na obeye no wagya no akwada nso yesi akwada ya to ne sra ha no wo guni na nimu ase papa egya na sa nso animgu anse na meka say yegunya ngopon so animu ase a ene amane e beto ye oma ye nsore enwumbe se monhwe no wo se medua no so wa wie When you know, and you know one of the in fact, enko empaibum. Oba say, oh yeah, bonia, what's the choir, a choir by the Hamawate? What's the choir? Oh, what's the choir? Obviously, this year in Quadia, this year, dear. And then I mean, fine channel, and let's see, dear. Obejawe, watch checking maybe and let's see Obejaye. This year, did I mean fine channel, and then I mean fine, and don't want your man fine channel. Or the Enkunima Abon, I'm going to say, some Diano, so what we. Oh. No, Beyonce, not for you. I was a radiating to Mama. Hello. Now, I just never read it. I send you. Also, I can't say you. I send you no so. I send you no so. A quiet a hole. Yo. And we are not. They are nimno. Mommy, I'm fatigued. Mommy, I'm fantastic. Yo. Mama yan sna kwan kwa yeboni o. Ni yan sna kwan ye rade mama ya kwan. Obama ya kwan yo. Obama ya kwan. Am ya kwan nantim. Obama ya kwan. Am ya kwan nantim o. Nanso asem dia no so. Won sam so. Kasa emoja atene no. Oh. E ba se ya kwa wani mienu a. E ba se ya jaya ire no mu a. Mama ya kwai wa akuma dinti mose ma omo kwai omo akuma dinti na me iri ya me sayiye asema si wo mu me on pama sam me kan bia che na wontie metimi atana ho mose ma omo kwai on ma omo kwai ya mama o kwai yo ya mama o kwai e be se wi ye die yo wasi wa bacha wa mama kuma kono dia wa kono chire mu bia no wasi wa bacha wa mo na de omo ni je hu bia omo aye na de omo ni je hu bia no omo aye no mo di
omo boswa nsem. That's why they do we Odifo no wan kansa. Odifo no ankansa. Na so ntia se wo pene so. Ewurade say, "Maya komunti. Maya komunti." Na bro kan sa je wo ye na pene so ahu. Je wo ye kan se manage ho. Maya komunti. Na ma sorry. Na ma hu nsa de na wo ye no na ye machi wade. Na obehu nsa me ni awurade. Obehu nsa me ni awurade Nyankopɔn. Na asase ya media. Uma me ba wo so pa no. Wonni am po kana chida nsam. Wase wa ye ko. Ma ye nkura awurade wo ye nim die mu ate. Baba brenu aye deal nkoa. Deal nkoa. Ibani ni pepe se ade a me ye enya enso obaye. Wade wasira kwa ye bone. Wasira kwa ye bone. Aya permissive. Obama kwa wate. Oba allow. Obama wo kwai. Obi anya no hone yango so anwa se po awurade ye Nyankopɔn no. Na awurade dia ya sene kwai ya obama ya kwai. Oh, ani ji sawunie. Wo sene kwai ya obama wo kwai. Wo sene kwai ya obama wo kwai. Wo so be chia wa mo akoma akono. Na de okondo bia na woni je hu bia wa ye. Na wo sene se kai no am. Mose ma omo kwai. So omunya omo yere no. Omunya omo. Anianom. Engoswa. Yasi yan kwadansi dia obeja ye why? Yasi yan support the gospel no obeja ye. Ama ye ni ade esika ye de ni ya pa na ba sia ni mo nyam. Ya ni obi ya ka yasi ye ni nkanse ni momu a obeja ye. E kwan ta ho. Obeja ye wate. Now so any say bansa. Say Awurade e mo ye ma Awurade ntu ya nsra ha. Akwala bia ya to ne sra bia no ogu na wo fo ni mu anse. Yasi ye ni no kura obeja ye. Yasi ye ni no kura obeja ye. Ya basi ye wo se o mu aka no obeja ye. Ya basi ye wo se o mu aka no obeja ye. Oh. Hallelujah. Israel for them say, ya basi ye wo se o mu aka no. Oka chire Samuel jawo omo. Samuel fa mo pema omo. Fa mo pema omo, mo nya de omo pe. Jawo omo. Oh. Neman say ono die. Want me nko nya wa hene ho. Want me hia ma hene nko anko ho. Want me nya wa hene ma hene nko anko da biara da. This one no hene ko. Odi bo na say kwasum die mu. Kwasum die ko. Odi akwa. Kedi Awurade ya ma wo. Kedi Awurade ya ma wo. Kedi Awurade ya ma wo. Sawun kedi Awurade ya ma wo. Na se de opa sawo ya na ba ya. Obecha mo ya de opa. God be merciful to us. God be merciful to us. I cried down what? I cried down what? I cried down. Oh, I cried down.
quite a hole. A quite a hole. If you don't know, no one is a quite a hole, and not at the moment, sir, a quite a hole. No one is a quite a while. The moment, sir, and not a quite a hole. Now we do what we do was that and first I buy also. And you know, they are called a radiant name. Prophet na an commented the name I can no. Obenya de opawi. To say no obeya, odipo na mfi no. Prophet na an near chire. Na so na nche se opena so. Odi e ko. Ye bonya ngopon paye se rade hu ye mo rade man ntime ha. Rade mama so nya den because oka nipa no wontia. Ubegya no. Mo se gya mo sa munya omere no. Se rade se rade hu ye mo ma onyankopon anto yesra ha ye mo mpaye kwaye se omunya omuyire nom omunya de omoni di akire omu bia omunya de omu pa bia no man ka se omu sunyame omunya de omu pa bia no man ka se ya sunyame anya hwe omunya na edabi ba wo de mama mu ntanko ntompo Moment say what dear. Mama I can't say almost so. No man can say yeah, assume ya man. O mama mo kwai. E kwai na homa bibia. Bibia ho da kwai. Bibia ho da kwai. Bibia ho da kwai. Samuel ja ho mo ate. Samuel leave them. O de mama nya de mo pe. Anya no mo apo wo. Anya wan sam no mo ntie. Aya me ma sam no mo ntie. Leave them. Mo se ma won kwai. Sa omunya ho mo yere nom. Omunya omoyire nom no mo wane foforo obetimi agya omone nom omo ware foforo o se ebom paye sena ruade bibia ho da kwai bibia ho da kwai bibia ho da kwai bibia ekwai da bibia ho na de be man konso de asomdwie beba de anichie beba the Abama ya kosu bebre no enna ya nwene o ka wuni ya wan samu a man fi wonti da bra odin sa me pene so hu da bra ka sa wa wari ya me pene so da bra ka sa ekwan na wutu na be manage hu ana eh yo permissive wa ma kwai na ya praise no wa ma ya kwai na ya ne padie and the perfect will and yes, young Quadansidia, Obejaya. Yes, young Quadansidia, Adansidia, because we have no time. We don't have time. Obejaya. A quiet a ho. Also, Obasan is a car now for 1 minute, dear season, about 2 million hours over it. Tia Bompire, sir, riding him about. Now, when I see you, Pedian and an inchedio, consider an inchedia, no one say. When I see you, dear, video more. And then the see you in an I feel about almost over it. Tia Bompires about they say, and that day, about me and young pa bibia or my ear quay. Nance any nepe. Any bibia nip perfect well. I did what you were penis of pass or sape. It's so about this or me, yes, I am a moon pa. Yes, it is cabby and anything home. If you pay any bakura, I will be a pay any barrier. Quite me pay any a fossil. Ye dressing be and found me be a climate a kind of home. Yes, I just said, I didn't hear more book. If you're not can you make him say, young woman, you could have flew so much here. Sounds yes, I just couldn't feel so much here. I feel a being young one day. Or you could be the best young pobia cranial. And you are not, and then my mama tears says a quite a home to us and as I was quite bonnia. You said your money through with him, said rather than slow. When my book, when my bonapons are to so. Now, my uncle any pabia or to the slaha. Mo bi am prefer ahudi ye mo empire mo bi am prefer ahudi ye wa kono wate ye wa kono
Also, a bit chow, mamma, a fee, akono. You're two for us one tea, a bit chow. See a two for neck as I wouldn't see out. I was here, Jow. Now we're the wow open. Son of a radical, was it Jow? Jow, mamma, the homo pen. So almost say we are saying. A two for us I wouldn't see out. And the Benny bet me a yaw. And the Benny bet me a quam Benny bet me to a first one. Yet what a quine now. So I know you are a dear Benny by a war. This year Jow. This year Jow was a Jow. Emma went until I call Wakonomu. Your mom pie. Now, Dad will make me at Trapoya pie. You better me the Yansa Bocorono. Or be a watch that one of them watching it. And then the money be up one about Chronomia channel. And then the money see any be up one about Chronomia channel. The channel is when you have been into that. So, Obia and one, when younger party or who was it? Obia and one, younger party or who? Obasa was so Obia. Obasa was so Obia, Basso Bukasia. And I wouldn't say Quasia Buonia. And I wouldn't say Quasia Buonia. On young go Papa, quiet, but down my dear Bukasia. On young go Papa Chow. I'm one Nantim Wate. I'm one Nanti Wakuma Nianumu. Bora Empire said, oh, we am about. The Lord pardon me. Where they rather punch me. Okay. One punch out. Your mom pay pa. Even the year pa. Bibi wa quite the home. But no one penny school. And also even the year pa. Or my billion quite. There's no one penny the warrior no so. No one penny so cry because. So the people say one see. Who is a deal with ya no person way. A crown with ya no person first year and idea. A crown no soon year. There's one fast. Of Maukai, there's no one pencil. You're putting a pump by about the years. One say a thing. No, you come on and yammer. Okay, but so Johnny, was it in one phone? Or who about Fruby? Just be anyone can, but you. That's all you say, Ubejano. One big boy in Tunafo. Who Tunafo on fat? Yes, when I'm upon say, but the man of Massa, our Yabrabo, me and I'm pie. In some fret a rade. The opposite way I know by you. Sani pan ni utunu fo nye because the best way ya no ye the best way ya no ba ye e kwa best way faso ya na ade na sa kwa no na ba faso okay o ma kwa ade ba o mpene so o ma kwa ade ba to mpene so ewra yesu ye bo mpae ade na ase ma wo e wasem one odi amaye wari hu ye mo bo ne bo aye bebre wo wi ase na me bebre na taba ya akoma mu na me bebre no an eta hunu na me bebre no ade eta taba ya adwen man si anye so bi ye bia no ye mo bo ne bi ye ne hu sa wo pene so ade empokura ye wo ho ahoden ye wo ho kwan ya na so ade mentmen trans ni ntmen nwu sa ade nkoso beba na onim na eye ade esro sa abrabo yi mo so obi bi ye ba ne nko to ne nkwaje adi aseda obi bi ye ba de angopon anka ohun se bibi ewo na brabo mu na so no watwe akwa ni mo de wade esro hu ye mo bo de what bia bia anya bia mo de wade ya gini firi mo Yesu Kristo udin mo de obonsam eba so wi no bia na brabo hu bia ne ye se obonsam ma wo Yesu udin mo wade man krofo enya somdwie wade man krofo enya ahoden wade man krofo enya adwenmotie yira Yesu emra bone ni edi akun asafro wade wa me hu sampa abafra bia ya to na saha bia ni jano saa no ogu na wofo ni mu ase nenso wade ba ye ne de se ne nkai wade ni mu abrabo mu no ukasa me cheni pa na wontie ukasa me cheni pa na womfa de be ya na se wade be jana pemu ama no yewura yemisanya wo person ka be ja ye pemu ama ye saa wade ye hu se oba de se fo no se na kwa se kwa ye bone so ma na kwa se wonko ndi wade se ye pese ya mpa ye se na kwa ma ye kwa ye bone oba ja ye yes so hu ye mo bone nya nimdie mu nimdie pa na wade ye ntimi enna ho be se ni pa nyina na kwa ye saba ensam awurade yankopon enare do nyina wo de kasa kire ye se na wo se hu ye mo bo ma ensam nyina ene ye ntra na etimi anya sondwie e wo fam Yesu din mu ene ye bo mpaye amen.